Abusia mo akwaba e dey about so much in. So ene ya tena stay e ba be di enkomo free say wo sanju e dane to yi ensem bebre na e na e koso e wo sanju wo no ho e bi kra e kire say boy no wo yes scammer na brabo na wo bo no o live fake life e bi so kra e kire say e san say wan fa ni dia e say ne fata anfa ma ne maami nte no e ka ho bi e na bia maami no ato nsa e dey afre na busa de ansa na e be koso no yenko hwe video ni e ba e ba be di ho nkomo. The whole TikTok, meaning bet to see Obia, mean you Obia Sikada, and you can balance. When the pressure boy talk on a money and movie or monko. But I mean, the meaning fact, pressure boy was a pressure boy, Scar. Can't what team no idea. Was out on the plot, until just our boy, bro. Yeah, betting and a dinner scar. Yo game a uba obenyeska game keko ubo game keke na nyeska me a game a me PS5 me sa o PC game am go gaming machine me a game a game na me bod nyeska metima sa chro so be so obo game nyeska metima chro don link na dan buy ho me am bad man me see Osanju sa na ga no wa hu yo no sa na no sen ko 2022 mria me born 2022 na ga no wa hu no tale me say 2022 TikTok na me share akwawe bet ho adanse akwawe na me test akwawe ka tell me say bet no booking code no 500 cedis tell me send 5 million na akwan the code na ma load the code na me dey 5 million tell first half na correct I say me test no ka tell me say supervisor saba parking ti then the other me send 300 cedis na on then on mame different match na me ntwane no so mo bo tell na akwan the game na ma me na ma twa and so my 23 million. Bad man. No nsia boy na kra na. Almost me 1,500. Eko. Me testing na chale. Se me test akwana bo. Mama sama me buwa fukura. Me si Osanju atwimi ade amujo. Osanju ne ga no ne ya aduma. Pressure boy on ni mienu na ejina ono. Owan jiji ngofo sika mbra koto Elantra. Enso Osanju awu. Pressure boy, death is coming for you. Wait, your time will come. Me say go forward. Juma mo di mi no. Omo mo ye victim ni nyina do mo ni masem na American. Obi ba dwen say ya toro bia wa wu no obi pe so trend and as bi nti asem no na American omo mo ye victim no. They know what I'm talking about. Osanju, what the down no nesa. Ntabusia video ya ko hwe ye ya brante bi a wo twene nsem ekwan fo aso de hu Osanju na ebra wode bo Osanju di ono kwa na enwa wase wotena ase a ebesin na afei ena nyamede ato nsa afei na wo kire se wo no wo no ono ana pani wu ena wewu ene mensaka prophet Adonai ewo menche wa ha mensa wo bre no kam ho nyama na kwaba na afei ye ni nkomo odi from akwaba ye na papa bibi aboko obo ade Yankopon adom ti bibi aboko for Osanju wo nchi nkomo bebre ena asori na anu ya video ya ekohwe ya brante bi na ba TikTok no wo kire se Osanju no kwado no obo ni 2002 intina ko hokra na wo hwe because or yes scammer o live fake life wadada na jini sika bi de akwa kutwa better ambome no ka ho bi no Osanju de ewu ni bi so kwa kire se ne ma metia na ase wa hyeda afani di papa ma ne maame no eno so ka ho bi na bia maame na to nsa de afre no waye di sunsumu nsem a wo mo ka de for Osanju we hu di for sanity yo mitia hwefo mo hwe ensambe mempa ebon so obo ade Yankopon ni obi bia koma so ebisade wa no na nhye ne din no abrante na we free mu no mempa ebon se obo ade Yankopon fa ne kra ansi abrabo na ye bono de bia me kase nya yemfa ye ni hu go so se nya di ni okay nti se wan ti abrabo ne bo ase a obebo brasa ebe o se wo pente na nya ho ebe o se wo dia wo ye smart ebe o se wo dia wo ye intelligent but later no nya wo ye bia betua soka okay asama wo kasisi ase obi sei abrante no se wage na de mbri bi etwem mo de ho ya wo ye bi tia no na afi na aba obi si wan fa ni di amane ma ne maami so na ode ne maami ba social media so na ode ne program na ade na ne maami so de trend ya ma ne maami so ne bi ama for 10 nti e hono kra ne maami ne hu se ne ba ne so we pagya na ma wiase hu
na kyerɛ asɛm deɛ ɛno ne da hɔ but yɛnhwɛ biribi mfa duabɔ in general nkasa Okay. wiase fɛhyɛ wo tirim sɛ ɛnyɛ sɛ woayɛ obi bɔne pɛ na wobɛtumi ahyɛ w'abrabɔ nipa bien taking note of this sɛ wohu ne saa ɛbɛma wo nam a woayɛ ahwɛ yie to the extent sɛ nipa koro a wo ne ne didi wo ne to nsɛ didi no wobɛyɛ ahwɛ yie sɛ wo ne obi kora to nhyɛ didi na nipa no nkuta sunsun papa anaasɛ bad luck di n'akyi a ɛbɛtumi asan wo a ɔne ne to nsa didi nti ewiase no kwan yɛ obiara ne to nsa didi Oh, sir. yes But that is a bad luck, Sunny. Would you even say insurance or Sunny? nhyira so sane paa Okay. sɛ nyama obi na brabo ne brɛ ne kɔdanda na de so ne a wadi ekyin a onya solution to it ni ayɛ ebi wa ware bi ɔkɔ ware obi ware wi na ne bibi ahyɛ Okay. obi nya adwuma bi yɛ ya na yare bi bɔ no nti abrabɔ sɛ wanti abrabɔ ne bɔ asia de bia me kasa obɛbɔ brasa ne yɛmfa yɛni hu dɔ so si ne yɛdi yɛni hu nipa bi a woni ni sa ne bia sɛ woyi ahwɛ yi abrante na ababɔnte abɛka ne deɛ sɛ ɔgye ne sika ɔyɛ scammer na den nsi a ne ɔka to no so no so nni hɔ nti nipa no bɛsi de yi na no ɛna yɛn kromia so no yɛgye negative news than the positive news sɛ yɛnsɛ yɛ obi yɛmfa asɛm nto obi so sɛ wayɛ ɔnyɛyɛ ade bɛkye na obi ate wobɛkɔ ma nkyɛkyiri mmɛba webɛkyerɛ ne na wo sɛ adeɛ no nokora bi amba wo baabi Okay. nti da bi a meka sɛ nam wo nsa so mpo na asɛm to obi yareɛ bɔ obi hyia ɔhaw bi obi hyia kɔdanda bi obi hyia amanneɛ bi obi hyia ɔtaa bi a mɛmfa mbɛgyina social media nwɔwɔ nipa na wafiri mu na yɛ ɔda no ebi wɔ no obi so pɛna asɛm paa ɛnam ne nhyɛ so na obi nsa kɔ na no nti sɛ wobunya akokoduro bɛka sɛ ɛnam meme so ɔyɛ mi sɛ nti ɛnam meyɛ ni sɛ nti ɛnam fi na anya na ne dɔfo bi so de ho yaw bɛtumi so ɔno so de duabɔ ne bi ama no nti na ma na wahwɛ wano kasa yie nti na bible sɛ yɛnto ya no na reka no nyɛ biribia na yɛka biribi wɔ hɔ na wo ho a na waka wano ato because ɔpiri bebree a wonya ama Okay. saa na wiase no te Odifo sɛnea odi kan ɔno ankasa koraa woni hɔ ɛna waba bi ne ho ano enti no ne ɛyɛ keken oni hɔ but yɛnhwɛ abrante ne bɛyɛ saa video sorry okɔ comment section na se a dodoɔ na so confirm ne abrante ne kai so bɛkɔ so ampa wodi bi yɛ me ampa say nete ampa say nete na mimisa sɛ so duabɔ no sɛnea ɔkaeɛ no sɛn na ɛyɛ adwuma so fa abrante yi kyerɛ sɛ 2022 ɛna wɔbɔ ne dua osanjo nso ɛba abɔnte bɛkyerɛ sɛ wɔn wɔyare cancer enti no owuda ne to ɛyɛ cancer na ɛna ɛde ne kɔ enti sɛ obi bɛklɛm sɛ ɔbɔ ne dua 2022 na afei ɛna wada ne atɔ no dua no obi bɔbo a ɛteki mmerɛ ana instantly na ɛyɛ adwuma na ɛdi kan sɛ biribi wɔ wo ho ansa na ɛde wɔ kra ne firi wo nsɛm obi sɔre tia o sɛ wabɔ dua watu eduro biabɔ ne mba sɛ wote wɔ prɛko pɛ na wawu ɛwɔ hɔ biabɔ gumu ahodoɔ bebree nea tin so obi tu eduro ana obi bɔ dua nea ɛde ba bɛsua wo so yɛ yare yare ne na wehu ne ko a ɛde wo bɛkɔ wo nea tin no okay nti betime ba sɛ ne cancer no firi dua na yɛ bɔ no na na one ebi wa na obi na wabɔ ne dua na obi na watu ne dua na obi na wayɛ ne bibi a ɔno no kora na onim bebi ayare ne fie yɛ dɛ ɛbaa no so obɛda bɛso da na obi wɔ ne pane ɔbɛsɔre pane ne tumi physical ne tumi da ne yare bi ɛbɛtɔ ne nipa dua so nti wɔn sɛ wɔnya cancer deɛ but wo treat but ɛsɛ wo treat ne both spiritual and physical upo obi no bisa yare na bɛsoa wo so ne tima nipa bebree yare wɔn akoa kunyo ni hɔ deɛ but eduro bi ani wɔn no so ɛyare sɛmba sɛ wo ehu ni saa na wo sɛ menya cancer nti me kɔ hospital yɛ treat
hospital mu ne mu fam wo ye wo ma fam die ba shunshun mu fam so no e so tua na mo cause abrabo no ne e fa ye ni wu do so se ye di ni nti na obi tumi wo owo awa ne baba yi no ono sisi so obobra na obi ma na wo na we ja na si wo wo se ade ato me ma na nipa bebre no one aya bibi koso wo abrabo no wo hyebre ma aya wo mu nya daje nhwemu yi nti ka me bebi sasa ne ebi be ye den wo ho se ade a eye mi ana ne mi komu eye dua no bi di abɔ me dua bɔ ne nyina so na eye yare na ebi ya ho kyere se wo se yare no ekwa na aba yare no kwa na aba fa se we waste herbal tea obi a wo de wo siare a obi ni siare ka no ho ntumi kwa nsɔre nante hospital bi enu an koy eduro bi enu an wono me na so no ma still adwo na se kenya no ni se wo se prophet adona se waste herbal tea o ko herbal tea o ko so tumi ma wonya siare ni se wo sia ya na wono ma wonim se two combination we e betu ase okay ni se papa se o sisia ere ne ko eduro ni ko pe bi ato me mi nton eduro mi sa yare one Bible say me quotation Biblia me quote ni 1 Corinthians chapter number 15 verse number 44 Osi ye wo shunshun ni pedua ene ye wo honam ni pedua John chapter 4 verse number 23 to 24 Osi onyankopon ya ho e say so ro ho ni nukuri nti se yare na account na yare na wakon na enko so hu ni say o cancer ya me ana yare bia ya me ana misisi nti prophet kuta eduro bi nti mi kope bia ato na manoma obetumi anoma so still na yare na akoye kranko nti upo bi bise chiri ma wa yare ya wodi obi na ode nsan yare abesan wa na dwudi hwom a wada ma agi unipadua no ko bi wana ne ode ye nipa no oti ya wo ne krem so no so aba ne trim so obese wo no en se ya no be den obese wo okay you obi wo hu se oya brante kama onu mensa all of a sudden minimo bi e man post adwumem ya di post ni man na watwi pepepepepe na oda ne kwenseni nti we stop drinking about you no so obi onu mensa no onu mindrubo mu se obe ye kama oye calm all of a sudden onu mindrubo ne ya obe ye bia waye ede na ama na aba ne sa ya dwe hu nemu dia ne ya dwe sunsun mu so dia no se Bible show yankopon ya hu ne twese so no hu ne nukuremu dia ye bia ne se de honam nko ambobra ye bobra san nti ne atu obi ne kuti obi honam ana monto obi wetu hospital bia wako mpaibo bia wako pedifo so no ye bisa mbisa wo hyebere kiri ma okay se we hu ni sa dia ebe yo se oh what dey o bobra no we ni abre wo de oni obi ani asem wo de wo nka obi a wo de yare na aba na wo ko obeko anko obeko akwa odifo se ko ba ne se obi ebo wudua eno sofo bi difo bi hu a obetimi de mpaye keke ada ne dua na mana yeyi ana ye odifo bi ane ne dom okay iso obi abodua na yare na be hye wo so insanom na be to wo so insanom abeto so obi num nsa mebi mada eye Monday to Sunday you will be ne kra no obese a sense bia edineni ana ne element edineni it obi onum nsa pa ontumi ndai ze nipa no oyensu ana se oyewia na oyemframa ana se oyeja e se ohun sa de ansa no wo se insanom no onum obi do sheda esa post bi a wonya esa adwuma bi oye obi sheda ode ne ko bebi ekọ chichire sa ade na to no so nti no one me sure am fast stop drinking about tea ma bebi ye hwemu ade ye bisa chire ansa na duro bi wo a e de ama ma wa de one nti sanity okay nti so wo pa yare sa mo bi sa brante ya we free mu ya na ye kana se so tama owo no se anwade no tum koba no obobra no ofefe we busua no mu no obema ne ma me ye proud no mu se busuafo no se wote won
obi so na ne bank ni man no kra even the phone so kra no on your recording do ebusua ye film no ayo tiny amane bebre na nipa ne e ya ye mbusua ye film nti betimi aba se efifie o di fonie abrabo no obre bi a wo bodwuma bi a wo ya na moto hu se enye obi ofu webusua no pe no betumi ase wabrabo okay ana so bi so cancer hawa penutri na nua nanu num nsuo no de fa ye nsuo na no num nutri no num ta no no de num o ma na wa check o cancer ya mbe shi ni bien bible shi ni dua bane fa na han ni sa yare obra na ye bono mbode mbo even sa enibre o politicians e wa asofo mu e wa doctors mu e wa nurses mu yes na o be etweti phone ya o tan obi tumi ka obi asam ne nya asem bia o tumi gina so bone dua ma dua bone yam mini obi ya no di dwa e one of the market agidi obi si ni place wa twene ni table abakeke just womu ni atia womu ni aton ade ba akopopọ what you womu tia ase ni table aba ade so kwan assistant wa twen aba ni bi agura na wabo ni ponu na oboda mu gwa no we are sending nipa trimu yede especially your generation we dey nipa amfa bone nche se wote wo eya no wa pepan mu wuchi wuji wu di bebre ya ekoja odi for bible say duabo a eni nyina so no enye dwuma yo mat yami shira wa sam no that's etina mi bisa se ne bible aka ni na menye wo bia hwe besi na ne duabo aye adwuma wo me so ye o days a aya mede man krofo ba me pese se dey no ba mate na dey no ba be program be twa program ashofu ne bi wo social media o ba beto wo fia okay o ba beto wo fia what is a prophet adona ye nipa bi a me fa be chi kwantu dwa me fa me chi kwantu dwa adentia bible say munjuma be dedi se we adwuma papa be dedi we asne nam ye kwaye bi so hu ni se oh menka obey menka no meneni ni asem bia no bisi bi mo bi onu ankasa tu ni botom yi sika mo bi keke no ane ni hia bi mo bi onu ankasa ni nua wan mada wan fada o se ni nua na ware ono ye pinya o so no di kan ware nti kombia onam hwe wasa ware ne bofom wa so ni nua no etwa yele na beton so nice girl all born a bra wa ko ni school papa bi dream fine I didn't to be to me put degree ko school owi na adwuma wa de yama no ja onye obi abone anu hwe e kan shebre ho ana obetumi ada na o shebre o san wonu nyamnti ti de bia na metufo no bia na o gina ntare hye no bia na wo yire anasa wo yire o bampo men fa na wura ne mpobu yes sir betia na mo ni se wutim na wonam o besesa nti won aya wo mo hye ntare na wo ntare ye fia o se me yi a chenkrofo me de we you hu ade dia chobi because of wo ye papa aya ta state won what ye papa buan kofo fia koma buan kofo won ni obi nye interview no kan na brabo mu nsam che o we be ho because all your papa no ohun ni se odi akoma kan odi odo odi adwen papa na eye obetumi agi won nsam akoma wo de ya minimum bi ono ani fi odi am obi yare nda ne ha o kira ne ha adechi an kotodwu adechi an sisi we tinye fia no bewi but one thing is say maybe ye bisa ba me hu na men kan jo so bi yo ba wa be hu ne wo ye ono ubehu odi for kwan benso ubehu no name life say same na okutia enyo bi no be ka kire wo we do na ne same mu relationship no very strong minimum bi ono ani kunu tu fifie ne bro ye no ono ani kunu oba ne bo no mbode
always a marshal discover Musema, or my dream necessary. Intino, or Barney Jumo as shame. Nana, or Chinan, or Yada, I didn't put on to me for you. No one could. If we be back to sender. So be sure crash ya. I reverse corn wash. When my friend back to sender her party. Was I never no come one? Essentially, a good boat to uncle. Okay. It is to do and yes, I have buying. A India, I made my yan and none. And almost decom nipid. My Abana were very common. But to me, I children our petitive in our brand and one. A mouth cranny yet thing will be two drink count, will be both drink count. I see, me young one may when one is a man damn also. Why, so yes, she. Yammy pony pump about the fun about the issue. Two will be at Yarea hand a palm, or no trouble, the other no funny thing to survey 7 days. A betiaco. Say, Bibi Ginachi Quebetiaco, Bibi Ginachi Quebeco. Body have been, yeah, by ya. Body at Yasia. Wait, if my friend back to send her about tea. Dear Nissa, my friend, what you would that say, my you be bonnet, and qua, no bet to me, a solid yammy. We are Saba Brassan. So why you be bonny, so when you will be bonny, we will be a what no be a queen. I didn't know your former president on a manor in the Kunganam. I didn't president, I would him. Nanado Danka on the manor in the Kunga at the Kamu, no ordinam. I didn't hear. Abrabona Obon. We yet before them, Obet Abrabona Quine. Abrabona not quite Opa practicing, Opa practicing, Uber Branabo's over. Obviously, practicing spirituality. Make sure person me say D4, a D4 Jumano, a take and I should do a take D4. Oh, I can't and come on be a killing about that. Ubeti, my baby. I say, or if we met you, Wako India, Waka, what baby, where she be or cockopem was on the sugar wade. No, that tearsome. We practicing spirituality more than 20 to 30 years. And so you also know. For therefore, what of fast spirituality, I be with the any simple coin. And so, social media, so the any some ketwakra. Unyanum soon, sorry, so for your mark who ye pa. Bear a chassis, bear before baby, you know, and oh, you who yan as a video, a threat sa na fe agin some before qua, a year D4, soon sorry, would say, but say, oh, D4 cabinets yama. Nes ne papa. Na wo ye D4 kese eni nti wo mo ebe ya nko mo nko ne na asno mo nko pa na chew na mo ntwe bibia so wo ka ye pe na prophet jataba wo no so yesunsun sorry so fa ba bonza be kire se a chew pa ne de emma ne emma china sa de we na ka ebe hu aya na ehu no charismatic churches ne charismatic pastors nim na fe de ba ne so fo esu de ene mo ku media isu wa sem bi sawi a fresh Sani yesi ba ku de ko di fa na efu mu nyina fa ante doko no maybe the prophet abina okay na so mo for no kire kwan a obefa so a odum be yejuma saneti ntime me bof penny yare bi enu ade bedu fia wo de bedu fia wesi wen yare and ebi nsi wo fia da okay we anti-age herbal tea so hwe me amiti ya ebi wa mama bi say na ebe choose papa yi onyin kakra na yes ade anka me ki say me young boy ayen haban unye bi no no ma dipadua no wonna ma de bi obi say we small boy ba ni ebe mo bi say papa yi okọ na nim ye ni adu ba no good nti wo shushu na esi sunsun so ready so bia na na kwan me to me odifo akwa se me okasa ni bia se mintie but enye odifo akwa na meka se odi ngusu gu mi so okay but oye eja ojina ho nti odifo akwa kase munye se ya oba bonti meka
and this we see papa no one on one and son. Waka say metie na sem. Difo na mentim wase aba wo mentim. Won man kasa hu say shushu solid die keke ni ebu. Because awon ma ye no mu ye adwuma no. Ye wo sunsun bia ne na ho odene. Difo abo ni din no. Ni papa. And now what transfer the power no. Okay. And man and I say the papa na bo for do me adwuma no mu tusu. Okay. Me prophet Adonai. Me background no. Me fi Mizano Disco Christo Church mu kakra. Okay. Aka board the second. Minchire mechiana. What do you for check? Oh yeah, no, is there it is yeah, mu bi ne yeah. Sanet, I'm pretty gidi. Aka board the second. Okay. Ahoy me background kakra. Odi for cooperative ya. On no pejam nsa. Erade mfa ne cleanse. Papa, bi akra wo bia no erade nkoso nye okese. Okay. On no pejam. Okay. But minchire mechi. So already for no make say me size ya be. Ya kwere say soldier fo wo mo fi training aba. Wo say wo ma de ye no ja wo mpa. Ena mpenifo captain commander for no wonderful. Enti no eye ebusua na say nuanom ena make say we kra ye media to me nya ntokwa ama me. Nuanom na say we enti no ase abe adwebro. Odifo bi kire say sunsun dwuma no ebi sori wo mu a na ebi ka bi hye ebi pagya na ebi ka bi hye ebi so se da ebi sunsun dwuma no mu di jime dodo ebi wo ha ebi huna mu tutuo na de ebi akomfo no ma hyeda fa musu agu mo so mu ye sunsun sori sofo nti ebi meyi safo ni nyina afiri odifo sunsun dwuma sunsun sori se ne okan wo so obi ane na kwan eti ebi a me de ne se me tutuo wo de ne se wo bo ntwene obi de ne se wo twa ne ho a anka enye obi na kwan se de no be ka se da we de ne wo ye enye sunsun nyuma no wo ye and menji ni se sunsun sorry di for be kasa because sunsun sorry won dwum bia se sunsun mekwe obi ani na edwuma nyame abofo mpempem a obi ani na edwuma o asa nwum se yeto na ye di mpintin ginim a so hia yare sa mame ma secret bi okay me divert o question ba ma wo abekọ sunsun sorry now be say D4 ne picture syndrome no at the moment be say D4 ne picture syndrome no pe so what they are one e call ya start say wo bisa ejuma na akọ start say wo bisa akwantu na akọ sa D4 start say wo bisa o ma syndrome sunsun ekwe obi ani na ejuma nya me abofo mpempem aka wo se egume obi ani na ejuma o na mpintini start say ba frabofo twinya me abofo to the at the moment no a secret na make catch another who said D4 na tam ni dondo na wa boom ba ko mienu miensa kan obi sade all the start kan obi sade ametias nti no aya sunsun no be kire wo ne awo ko sunsun bofo ni siw so bofo ye onam mframen sunsun bia na mfram so ye ne pedua no de ade o de aye adwuma nti bibi ba obi ne ya baba ne bofo ni shidi for ko papa brother aba ye say man na tiku be boma no onom ya de mo te ko benya ya rosa nti awon ne wo kwan a obi a ne bofo abofo edifo mo kun obi wa ye make membobo abofo a wo mu di nya common system ne mu anipa ni abofo a enuanom a o se wo medi to me no one say yeah maintain one thing abeg we be wo mbeja because they know the rules of the suntum sorry wo obi a yikukudam wo a wo mu aya kasakasa obi a yikukudam a onim suntum sorry nso se ne mmra okay nti no matter ne a wo mu say we ye enuanom ntokwa afie ntokwa ebedwo they know nti no ne o mu ka bi a say bufu abenti na o ka bi we ebedwo sunsun sorry yen ya de ye ne se nka enye menuanom ya meka say bufu aba nka so kwa sorry D4 sorry ntia ne yanku sunsun sorry bibi ne e kan bad do okay nti na meka say we no ebedwo eye nuanom to kwa ye bia wa beti wo mo anse nya ba bia no akoma beto odifo ebedwo
ne ebobɔ bayi Ebeju. ano ya ye de Oh, I know, yes. se difo pani abeka bi na obi so asan ba beka se difo waka de Edifo a wa na so ye tie ye pachew why the sojafo no mo ba abonten fofo saa na anaze sojafo no bibi ba na mo kwa wonim se we no mo de dogo wo mo kwa ombe ha nti no ebeju o ebeju obejai wa ye sure say we kwa no adwo ano abofo a yedo mo ye adwuma okay adwuma Michael ye edi e komo adwuma Michael ye enye se adwuma na Gabriel ye okay nipa nti ase adwuma Raphael ye enye no na Yuria ye adwuma Caster ye enye na Sasha ye nti abofo no bia wo ne adwuma ye ntene se difo bi ntimi meka se ade nti na wutwa ho frere sa na yakom na afa nye sunsun nyuma na wo ye ya o me ye se difo bi beka oh difo waka oh edu wa na me say eye nuanom na say we or just wa what wo ho ase asomdwe beba odifo ni asomdwe beba de na ye twen se asomdwe ni beba se ye koso ni de ye nyina akwa nya de a eye nuanom na I say menti mo ase a wo beja eno odifo bi aka echi bi ma de beka ya kechire ni say ifia how be ade na masa sisi ade wa ko ache no bidin prophet ade na ai sunsun so fi obetu anamo na wa hwe wo hyebre abrabọ ne emfa eni hu do soso ne ye di eni na obia wo de sie bia stroke aka na to we stroke about onye bi nunum a osoro nti ayaresa be baba one thing is me nton aduro mi sayare ti mi pa cho mo am papa mi pe weduro ni bia to mi pe weduro ni bia to no madaroma mi nton aduro mi sayare we dompe about we so Catholic we asiatica about we so bam obia wo kotodwe ha wasira sintin twetwon the spinal cord ne mu yo ya se unipadua no wo pain bi unye bi nunum a osoro nti ayaresa be ba hye obo ade yankopon din enimia na we so ye cardio any secretary obi a BP pressure how unye bi nunum a wo mo se pressure ni eduro na nsem akese bible si ani dua pa na yefa na ha ne nsa yare nti wo de se pressure ni eduro am di prophet adona me se be so hwe na be hu nya metumi a ete na body mu we diabetes herbal tea so the na type 1 and type 2 obi a diabetes di nya obi no mu ndu a wonno mo diabetes hu na aya na ya hunti pa cho men twa na diabetes ti sabi wani nkoye oya na se be nkotwa onan unye bi no ma osoro nti be fi mu je ma henya me bi amia we stomach ulcer herbal tea na we so obi a menopause ne ma na ja tu me na menopause ha me pa cho aban nya na unye bi no ma se yare bi a nipa agigi ato mo so ni se ogigi to ho so bi we so dreams and visions any high vibration any brain power obi a oda on so daye no nkwambo na wo mu newu unye bi no ma ebe ya waking be bi wada isu eniwa ma oda obe so daye ase obo ade yankopon die nu abrabo na ye bone ye mfa ye ni wu do so ne ade enu tu na ma ya na wa pe bangbo chi kwan we so power PT2 and away spiritual healing body and activation of the show unye bi no ma you feel no a bad thing say obi akakra bi na ni machine obi ko ba bi ehu obi abọ mpa ye wi wo mu tete akra na afi no betem yesu moja nka wonim yesu moja nso ade baje nkwa amfa mesa ya de unye bi no ma say hu ni nia e be fi usu akọ ahye obo ade yankopon de enu obi akakra bi na ne na ya tititiro se na sa cheme na ne unye bi no ma unti na mu sisi ne mu ba biebi abrabo na ye bọ no ye yemfa ye ni hu do so se ne edi enu okay nti se wanti abrabo ne bo ase a ebe wo se wo bobra woni abre na so na result bi emba ye wo akwan mienu a aya hom tafa ebe sra ndi papa wo ni fi wo kitchen nti wo di adie mu wia wa dawo ma men di chance mu fence wo se the next day obetwutwu ti nipa bebre bobra na nyama ko yu se nyama e ba foma ye wo nyama bi wo wo ankasa wo ya wo nim se na ebre wase obi ne washroom poto obi ne kitchen odidi wia poto se biam bi ne aboyi
negative energies ta fa ho papa to be said bi ot toilet so no di ni nkomo to me di na ware mu nkomo di ni ode nya ne kunu yema ni bi obedi se nkomo no wo washroom at the moment afie ko ni me be bosom ya afi na ware na start shake no the fie bosom hu amane the fie be yie hu amane ene de ende ne mpa boy say si wani e bia wugina ya wudi na ho ni free ami kire nipa de bi we ye nkyene okay no abo ena we ye ankatwade wan we wo betwam tu wo behwe nkyene kakra gu wan we say we eni ne plane wo behwe kakra gu na wo de ankatwade na wetwam no de fanesi na wo hwe nkyene de egusua na ayema fesi washroom a pam negative energy ahonbone okay bia wo be yim na fa bi si wo kitchen na wo main door anu fa bi si wo okay ye protection a say be ye ni ade bosom bia na ahonbone ese ya de bi ntumi gbon ru ase bia ya mabobo so ida okay because ne yemfa ye ni hu do so se ne edi ye ni hu abrabo na ye bono ye watibia bi wo a wo ya wo no da to ye wo ma me onanti ahokire bi ma usi hwe obobra mu se wo so wo ya fa se de se ma ahokire ni pacho pedifo bi gina wuchi bible shi yan sha wo ni yan hwe nti ya wo se makodifo bi wo makoboka wo me hu hwe nti wo tena hwe obetena wade ye so okay go abrabo ne na kwan se wan ti ahia obepre obekasa bebri obe show off aso na bu aka wo di show off na current then you dia obe show off ebu ana bebi a wo ye wa show no kra rent bebri yo so media okay oh una ma wa address kunta bi na boutique bi na ko rent say boutique for more than rent de bia but one dangerous thing na wo mun say nipa na wa ko rent antare na odi akọ program no ebi na bad rock bi edi lechi is antare say chiri so ko guo na akokoto a say bad rock na bedi wechi obi na no me bi da no so ti say ye wo nyama bi wa brabo mu a wesisu a obobra na to boas na tenase stedu ma mi ebusua no wo se wo bobra na esi wo mu ye ya obehu wo bobra na esi wo mu ye ya obehu se wo bobra na yese ko ne nima na nyama gie gu obehu one mutumi edi gina ebusua no na pede ne chiwade oye wo busua bi ho a wo mebusua kraboa edi ni ebusua kraboa bebre edi ni po bebre nya obobra na nyama koyi no afefi okobo se nyama bi ne nyama esai wa ya ontiase obompa ye no sofo abompa ye akwankyere bia wa ye won so star nyama mpeke one se wo busua kraboa ye kraman na wudi kraman a wo ye die ni abete asan okay abrabo ne ye yemfo ye ni wu dosho ana abrabo ne bono one two wo ne wo nya shushu nipa for we take it from Genesis to Revelation nipa bia oba yo oye nipa titiri bia no shushu nipa gina nechi nti ti abrabo ne boase na wakwan ya wasa ofa so ya yedie ni pie ba no wo be fa so na nya sa wo ya abayo akama be ma no wo be wu nsia num nson wochi na kokokokra na ye mbobi wo ya abayo akama we nu ba wutu a na we pian we gina ho we nu ba wo na na ye pian we gina ho afi wo de umma wa wo se wo ya fo esho bia ne papa se a pam na da ho no se wo amma wani ambre na wo anye wu adwuma umma na wo ne ba be follow the same line okay nti abrabo ne bo yeyemfo ye ni hu do so shi na ebi ye ni hu se wan ti abrabo ne bo ahye abebo brasan bi di prophet Adonai oba de yankopon ho shi obi bia then ni pa bia wona ma wokoba no aya na wo ya hwiye no apedifo wo chiwai na yeyemfo ye ni hu e do so shi na ebi ye ni oba de yankopon shi amen odifo ye da se fa abusia ye ne prophet Adonai na atwetwe enkomo no mesre se wumi subscribe no so me aso fa che me ye too much gh wumi aso sa now the girl na ka ho sa no upload it to mu a one first person ya wo sa ebidi ka wa wumi aso so me da se nyame ensure all the social media handles no ko wa ye too much gh o subscribe no like no wa share na wumi bi so enye bi ahwe dark gold enemy din